Abesim from Makwaba Eba Susan Media Project so. And that's where the for fra unyankopon e de achayin. Eni asa besi Dr Berko ekwan ne so an Abesim kwan ne so eni asa ba besi. Na ye ba bebuya ne akonhoma efrisro. Ahwe ekwan dwumadi a ekoso no pempenso a akodru na ese we ye update 1. Enu nti monka ye ho na ye ntu sa anamoyi. Me damos.